Say I can for ye did say enipa wu a okwa osamba. Eti Osei Tutu the first no ona wa samba bi ma otoso the second. Eti no ultimate tutu bibia wa no. Okay. Edini yesay and one so TV GH. You see Edini yesay so TV Ghana. I was here asamaba. So who for us just said dem wa himfio. Otumfuo na we ko be Asante kotoko. Menhia se na making. Nanse mula si emu ho bana eye Ghana for the good Otumfuo so kasa ye didi na tem nine or hino ye Galamsey Otu Galamsey wo se nsuo kan na Asantehene nsuo asei. Esa Asantehene mu se nsuo bi asei o. Mu se nsuo bi asei. Kolegi bu nsuo be fe da kama. Wo ko ba kase da ma ho fe kama. Mu se nsuo bi asei. Be tabe nsuo asei na de nden masabe na do ma he kura mo ye ka ye interviews bi kasa kasa se ahemfo Otu Galamsey ni na mo kasa obetima kasa ma okasa ya be se bi kura be ka ko bia Asante kotoko se Otumfuo kasa ko fo beti ba so wa di no to mfio mo na which means on kasa no wa Galamsey ni bi ma se nkofo so jagu na so no Otumfuo so nya se nketoa na ne on ma na emperifo mo da eye nsase semu so anu a mo di tu Galamsey ni ade ni mining ayi mo ba na ho na ase enyi sa nse ya mu so na obo ase incident si ya soja foko tutu ku nkofo ba na so no ka kire bose sisi ne kura mo ma concession se me nya adwuma wo so mintu Galamsey mintu agudie wo so sa concession ma minnu ho asase ma na to agudie wo so mintu minnu ho ena no kura minnu ba bi asase da halada asase yeso wa investigate kura asase no kura no emrantie bi a omu mo ba bia eye de Ghana for emrantie bi ebi asi no mo asase ni omutu emu agudie so ati ase omutu magu chese adwuma ni o mine ti se adwuma wo mine mu a kasanse ni nyina se enkoso da so ati ase ntino ogesere se nka empanimfo ntrase no mu yehye yi o mu hye vandia betu yi na o mu kyerɛkyerɛ kwan a mine samno ne Galamsey samno ensense nsuo ya o mutima kyerɛ na nkyerɛ ba won mutima ye yi a enkoso nsuo ense asase no because say obi ama no so anu ogwa forest ni no okubu nyagu na wo tu emu agudie na wo asase no na wo se nsuo enso ma ko enye yi to besere empanimfo mo abai say omunfo mo nto fom na ono so be frefre empanimfo bia mo ba beboa enche kra mo ba beboa mo be kyerɛkyerɛ ko nu kwan fa so mine be ya ensa asase na ensensuo no ense ye forest enkose ne ma bebre ye be ya mana kama daache nchirima nana no nya bebre ye ne chance e friends Otumfuo ye ne chance yes nana aye dwuma aye ade eto so nya sore aye ade pa sa na kofo kasa mira kofo na chi esamba ye si kofo na chi kofo kasa tiawa ewi ase no kofo hu se wo si kofo na chi pa edim so be sa si ama sabe Galamsey sami eto atwa wa Asantehene ana se ewo Ghana ha eto bitwa kra to bitwa kra ani da wase bio da wase se wetima mo mo se concession ko mo ma akrampo no uni me bi krampo eda wachi tiram ye hote ase ko Galamsey uni me bi asase no bukura da se bia ha da na mo ya Galamsey wo so eso biti ya chia na se bi wo kan se ma uni o kan se ma uni o kan no de se nyama ani da ase Mwenko de nkoti na anu asem kakramba ne ba ebeto adwumadi nso Concession ayisem de ma nkrofo meti ayese nkrofo akoye Galamsey wo so mesu nim ho so ni akọ Concession so ye de ama akokra mehwe se nkrofo ba ba yesi akoye Galamsey wo so na meti enu ekaka so hina ye Galamsey ameye de mesu nim ho kra opam wo mu a yesi no mo kwa opam wo mu a no mo kwa I was here who can be friendly in a announcement. Obi anyai empanyimfo na de wo mko ho yempe wo mu obi anso o report. En list wo mu nyina di. So no say Minerals Commission for Survey Department for Geological Survey funds account.
na yɛma wɔ mu nyinaa kyerɛ sɛ aha ne ha ɛna yɛ a ebi ɛha deɛ yɛyɛ a ɛbɛyɛ yie yɛfrɛ wɔ mu small scale mining foɔ ne wɔ mu a yɛsɛ ne ɛha deɛ yɛallocate ama ne yɛ supervisor na nkwadaa na egu forestry nyinaa yɛatwe wɔn akɔgu panyin wei na wɔhwɛ ma wɔn na wɔn ayɛ yɛtu gold no nso a yɛtu aka na wɔn nso anya na aban nso anya gold no ka na nso yɛakyerɛ wɔn kwan yɛde yɛ mine yɛyɛ nsa nsuo ho nkɔ ɛyi forestry nkɔ hɔ na ɛsɛ yɛka sɛ yɛpam wɔn mu a wɔn bɛka sɛ na ne yɛ adwuma bɛn ne yɛnyɛ ma wɔn hu sɛ munyae ɛno na ɛdeɛ ɛsɛe ewiase na ɛmɔ mmra ne yɛnhwɛ baabi ne yɛhu concession a minerals commission for nim baabi egu geological survey baabi ɛna afei baako nso ɛkɔfa ba exploration na mode ma ɛno nso ɛde galamsey no na ɛba sɛ moyɛ na yɛyɛ ne yie one shop ayi ne yɛka sɛ survey department ne minerals commission na geological yɛahwɛ ha yɛahu am sɛ deposit na wɔ ha mpa yɛ ma license ne sɛ fa kwa na deɛ wɔ hɔ na aka sɛ nkɔyɛ exploration deɛ wɔne nam hɔ otutu a mehwɛ ne wayɛ galamsey no a wayɛ mo na mote ho borɔfo deɛ na medeɛ saa na mehu no exploration ne yɛda yɛtu ani yɛhwɛ ne yɛtu ɛno nso a yɛhunu sika no nanso yɛtie ne China ni bi abɛtu de kɔ no a yɛyɛ sika yɛn nso ahia ɛwɔ ha nti wɔdeɛ asodie na dan na so mpanyimfo brown wakɔ aba forest wɔ ne mu yie no wasa aba hwɛyɛ ayisi wɔ nim ne nyinaa ɛyɛ survey nim ɛyɛ geological survey for the abusua subscribe channel no na like na share na comment video na se kyerɛ wadwen yi na kyerɛ wadwen sisi a ɛne na aka sɛ mo te na nanse mo kan no nanse mo asɛm mo kan no nti abusua ɛbɛsrɛ obiara sɛ wo a woyɛ galamsey bi ɛmfa mmra kwan mu no gyae na so mu a ɔmfa nkyɛw panifo so mu mfa nkyɛw koraa sɛ na mo horo na last year mo horo Ghana fo horo no so ntan fidie so no na awerɛ ho ne hwɛ ni na ɛmoa yɛ nyinaa ne sisi kuro Ghana ɛyɛ yi a ɛyɛ ma yɛ ma mo mate mo fu nkofo ma me sɛ ɔkuro ni ma yɛ China fo ma be sɛ kuro ni ma no mo nkonko yɛ mo de yi ne yɛ de nsɛe ne nyɛ nsuo mpɔnnom hwɛ na nsɛm no nka ubu nsuo a ubu pipe ne ba sɛbe ɛba stache atete temesrɛ mpanifo nyinaa yɛda Otumfuo Osei kɔbra na kɔhɔ yɛda wase bebree wokuma apoma pembe da wase wayɛ adeɛ wakyerɛ sɛ woyɛ king of Asante yɛde yɛ hene now we are proud of you we are proud say yɛyɛ Asante ifura Asante mem nyɛ ba ko de mega kɛs abɔne Asante yɛ ba ko tɔkɔ bi antem yi mi nyɛ hwɛ no abusua so ti dum bisia se na da sɛbɛ yɛbɛsa to aso also want to subscribe channel like it na share video no. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.